anima one more than no area safa one more TV abono Jache Amoateng and Kaasihene NYANSAPO one man na wo be dia sa e ho no dia Arefo yemamu nyina akwa bebiem edemo NYANSAPO kasam family so enne adan kronfinsia wo ha ene Mensah achini a afei ena enibro nyano atimi aba be kan bomu a yedi ni nu nyina no intense 103 years ago ena ebisi ye nenne ebi asesi nti enne abaye abakwasem sonkokora obi a wo ha bibia no wo tro abakwasem e wo ha no sa Mensah wo hwa na ese eye Kaasihene ena afei Jache hene wono benu ena sambri ye wono ebeyi Kaasihene nana Mensah Bonsu wono ena ne ntoma na efra no no kokko ena edimu akotene pa ena timtum yaye ne sensa ena baako eye Abibirem yaye ne sebosome a edemu ena ye lubi nso eka ho saa nso ena Jache hene ena wono nso ena ne ntoma na eye kente a ahosuo no edoso ewumu no a chese wo ye teatea akakra ena Kaasihene no nso imudu nso ye da wono entem no no ema remfi se Jache Amoateng idin no Jache Amoateng wono eyi Otumfuo Akyeame hene eno ntinya nwanwa se abra Jache hene esi na hemfie ewie ye no Otumfuo oseti tutia me mpaboa so tia ema wo baaye na obebie Jache ahemfie no ano ema ne ye fefefe ema remfi se nipa banu a ebeye Kaase ene Jache no yebeka se wo nyina ewo kwan baako so betwam ewo Kaase ansa na wako wanim ako Jache na mumuo no Jache ehye bosomtwe abato empesuamu a eho ena ononyamfo osai yaw adutwum eho a wo hwe nwomasua so no eho ena ofri enti ne de hye eno no Jache Amoateng de hye no ema remfi se Asante mantem so afo yewra Simon osai Mensah Jache ene ho nso ofri eno nti krono no kwasem ni amanwesemu no wonum tira yi a wo monya asoafo benu a wonmo abemu a wonmu efiri ho no ema remfi se Jache Amoateng ne papa anase ne ba ene Otumfuo osei tutu a wotoso mienu ene se Otumfuo opoku ware a wotoso mienu no Jache ena ne maame anase ne papa emom efiri eno nti utie enwom kora hodo a wonum aye na wonum bodini wom Otumfuo nso nsamrane baako a na brafo ene wo de esene nsamrane no se mutie na mutie ni yie pa ni nyina ewomu a obo ekire opoku ware baabi a ne papa firi eno nti Jache ne ba ene ne preko pa sebie konto onye ni paketo asa wonum bani ena wonum so ode wo monum nyam eba abeta ekire ewo honma ama enne akweside a etoso nkono finchampi mienu ene aduonu mienu mu no ya hye kama Nana Mensah to Kaasihene Jache Amoateng osomche abato fasiano so na wana Jache ekuro ehye ewo ho a nyamfo a wona hwe nwomasuya so de de hye eno no Jache Amoateng de de hye eno no for say ya wade djum de de hye ne no prekope a chese efi bia no na ma refisa oye Otumfuo Akyeame hene a chese anya ni bagoto onu amu kro na no ose eho Otumfuo ne papa eno no esense Otumfuo poku are otoso mienu eho ana ne papa ofri
Ntuma efiano no ebeka se eye kente ana husuo no edoso ewombo sawori abotire no so a ya ja mwate abotire no agudie no aye nkurankuran kete saa ana Kaasihene so na abotire no so no apese asensoma star enuti no edi consider one month and a match no sorry Kaasihene so a break akra ade change ache Amoateng awa and Asante Amoateng and Kaasihene NYANSAPO one man would be the Asante Nana Manya Baba Bedudia and NYANSAPO Kasafuni and Mensah na afei na kwa so ade amamu Ntini ebube ne brebe eze ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no sane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the concept ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya